ana yɛmfi ho hyɛ tweli ampo nsa o tweli ampo nyankopɔn de ho hyɛ wo nsa sɛ nnɛ so wode da ɛna kyɛe na wama yɛ sisimuden na wama yɛ kutaduaden na wama yɛ twɛbɔne awurade aseda yɛ wo dea mehu ade a wode bɔ ɔtwɛ ɛnyɛ dua ɛnyɛ nunsu ɛyɛ kobi mɔmɔne sardines gesia mmerɛ asitiri na ade bɔ ɔtwɛ nti ɛtwɛ ɛde baabi yɛ hyɛ nso ɛyɛ nunyam awurade ɛtwɛ nhyia nkɛbɛde na ma so nhyia nkɛbɛde aseda nka wo din daa amen awurade ka abɛto twɛ anka sɛbi nka nkɔbɔ ho asɛm bia bɔtwɛ ɛyɛ nunyam first na twɛ nyɛ nunyam na deɛ twɛ yɛ akɔnɔ yɛde waseda amen yɛde waseda amen yɛde waseda wɔn yɛ twɛ papa na wɔn yɛ twɛ fo adum nti ɛdi fu nyɛ nkasɛ amen amen ayɛ lɛ yɛ bɛ official na wɔhwɛ yɛ asase subscribe na emi a notification bell no so na fa kati onye na de si ma di makonya se na di makonya se e di asama tufo ai ma wore so e na eba sebe yen e na fda fo adi atum se e ye omo stamp position ye pia na bibi atum kati onye se na de si ma di makonya so me na bedafo akuku dam martin na baby roman sister wa e na prison ka se na se na e be di nkomo fada die atwam ene on komo na ye beka ene ye be di nkomo se Mother's Day ba yes pejama Mother's Day edu Father's Day so na akoye buachi ni ene be di nkomo abuya ko mama ko ba ya so bi bia boko de ya we ame musa asemi yo ye be ma edi entina ma ewa ni munyam chen me ma ewo mo ma ni Doctor Dasi mamentia atifo ne omojo super painful kakra wi Yeah. kru na nantia wa ya ke na tia na wi na so be chia no pa tia me papa bishop kwaku okusa opi baby obia no omojo so super na tia no omojo super wa bisa odi bisa okay na atia bisa so ani agro nti so bisa no so me kire ofusu no nso na atene kan se ni hokan yeah doctor ye bibia okay esanse asetena mu no de o ma wonsa ko ano mo no de bia odo no so me ma na ba ko ma akoma wo de share akola nzem yeah we de ma no de mama no okay na no kwada nchen okay akoma na chi no otumfo nyankopon ya ade na ankasa no o de aduane a ye de tete akola kakra ma ne be yi nipa no e ma oba okay edi nofo na ye de ma ankola no e ho na ade ni free no for na de man ko ankola no e no na de odo no ewura ma amene ne papa enti se wo pese wo ba kura eye nyansani anaze ofunu dia moment ya wo fidi akola na de a wo pese akola na ye na wo de o kan gu ne so o kan gu ne so obeyin no obeyesa ade ko dia okay enti eyade a onyankopon na na ye okay enti no ntimi nsesa no tu nyankopon na ayo se ma nya ni munyam ewo ma ni na mema se be anye mma nya ni munyam wo mo nya mema wo ni munyam che ma wo ni munyam che mema wo ewo mo ma ni o ma ni eno no na ma che se e nofo no for drama jaja nya no for papa Martin ya wote da bi sa se me ma ne nka sa se nya no for ya ni wa chere wote eno no ye no for se nya wote ha ya wote nofo a wo de be ma akwala no e ma ni nya wo mu gidie okay ena eno no nkwada akire no ma me na baabi obekọ bi o hye na chi o tretre no eye sei dodo na agina ma no so kwaso wo sori a wo kwa adwuma aka oba ne nkwala no kwa na wo fi se wo yi ska sen se wo yi sen akwala wanka se wo ni bia wo teben wa wo ni di nkomo biara no ono na de bia wo pe na ase okay se wo ti ase enti na ade a wo sa wo ti ase awasa oti ase e normal match ade enti na mo won munyam wo ma ni tia mewa papa me da se o me di so me tia ahwefo o mo di so ya me nhira mu no nhira mu nyuma so na da ni da nyina munye scanto e na mo fa en follow you papa ejina niema mienu amen cheme ba ko ne cheme ba ko so ejina niema mienu o se ba ma wo ware oba oye ni brefo a oye I read ni bre ade o se emema ya na nka mo nta ntene fi mema bia ntene fi mo kwa adwuma akola no wo na foforo a eye no kure wo na wo feed no okay papa ne firi adwuma ba anwumra
oni akola ni nyina na gufi okay oni obakọ oni akola ni ni agoro me kọ ho no okay oba fia ba ma bi ho oba oba ba be du fie no on tant na fie beto go so fiti ya na ne ba di America no wo hia no ya ade bi a nyame siesie sa ade ne to okay because ya ba ma ni moja na e wode ma wo ba no okay enti sa tenka ne de e wo ho deda akola ne ya ade na ma me ne betia no when ya ade wo ye na papa ba me kan ma na bo okay mama papa shubia na je say papa de ni tiri mu odin on no ndo obehwe yeah papa na yi akola na bisa sebia o mi ko school ya sebia minto pen minto book minye say ebi papa na time obe free free na ne ba en sorry okay eti ma me ne de ma akola na wo be kan kire ne say ohima eno free school buy o si books osian ma ka kire papa se me mfa sika we mawo okay na fa koto books no no free adwuma ba onu obedi ho nkomo na akwala na hunu se ne papa na bo akọ ne papa na di sika ne mama me ne se won fa ma no koto books no na why bi da me die bepem ne me da so ye sa ade no o ka kire o ma so mo ko na discuss me se me ba wo hema enne kura sorry dem ne ye kasa asem okay se papa ne yi 1 penny mama akwala na hunu se o papa say okay me fa sa ade we ma Sakola ne shora no pa no be ko school a eno an se ma me na sane ne ntoma no se sika ne free hin se free hin wonka wo adwa je wo de Sakola ne shora no papa no ma me na aba onim se ma me no na aba akon na eba akon ne papa ye kohwini eti bedru mre bi na akola ne benyini no ma me na dikan aye ade sa adwene no ahye ne tirim aye ntete afiri bo amie na no anka wo install wo ne tirim wo amie na no anka bet na ne ye ama akola na nya adwene bi aka ne tirim de da to be adin se be furu e be adin se be hu ofa no eso no se ya ka kire no na obi ye firi na adwene na eso no se maame ne ne ye bro ni si action speaking louder than words enti maame ne yi na 1 month sa wo papa say na papa no so osori awokwa adwuma na won mafie ntem e kreti sa ade ne to afa nkola na ibenyini no de meka sa oba oye ne berefo nkola na ibenyini no mo be sa ase aye adwuma no e bia meka se papa ne mranti bremotwa no ho ba ko bi ai bra ma brem ho mo de adwuma mo ye no mo nya sika mo fa nkofa ma bra ma brem ho me sori ahomache na me nu aduane na me simu niama na me yem se mo papa nya ne sika wodi kodi twa waka ode ashe nkranti chana papa ne kodi ye de waka na konhoma na papa ne bo school fees na no otua books na no oto ne di wanka okay na je papa nya sika no anwene ye hodi di twa okay papa petwe ya papa petwe yate onwa adwene awenya ati papa no ya yin story ade no le tin ana etoso mienu emmema bi wo ho a omutiri ye yenya wo ba a wo pie kwa adwuma na wo opon a wo mantam no na wo di namfofo echi oba ne ya brefie ya bra na me yire do yensaso enya wo yire na yensaso se ya adwene foforo bi kura no de ka wo boa wo kwan bi so okay brefie o ma wo fie eno o ma medi agoro ma o ma nya o namfofo akola de enu onim wo ba kura na wo to ayi chokomilo ketekete sei akola nim se me papa ba wo to fe ma me oto biscuit maame ada wo bebe fie na mere wom kakra na aya asa wo koto ade wo store wa so bansa wona no na eko na akola no se ne papa eye adwuma ankola agiri bia na omo so ti ade kakra bia oba ya ma no na da ntim ti bedroom mere bi na maame ne pesa wo sai wo no so oba sai kra na enko dipsa okay because why ye bia ma na hunu pen eti ya ne ma mienu ejina wo ba wo be ware no eni esusu a wo so be da ne di okay tinya no fo no ene twa na wudi na ya we o ma me no papa ho apa na ko madinati na ni bi o hu ni echi enipa ni na wo kan aso wadwen ma dwen mu but wa apa na odo no me no mu bia esi me ni bi o mu ni echi oni do mu ni so ati ase but bi wo mu ni se ye o kan no fine e wo ho okay but ye nyina ye nyini ya ye bi da okay wan kasa wo maame ne papa wo ye den se maame no anka nkyere wo se wo papa bo akoma kura na wo benyina wo begu no kure no
Me ba ka je se bo. O papa anhwe wo da kura na. Me nisi. So ati ase wo nisi. What you say? Me shiti ase. Yeah. And don't even can James wo nisi. Me se me ka say o hwe me o fira nyina su. So anyi so. O pese kwase a me papa na di kan. La bi en kasa sa. Mama David. Ya, o ni asoma me busa o. Asoma me kan. You ho pain. At the age of 5. Oh, yeah, no, I was sure. At the age of 5 years. Yeah, I didn't know me, bro. Me nya de agye no me be me near them. Me do for Yankopon or what again. What did Yaka? Oyankopon. Yes, Oyankopon. What we say? Papa na hwe wo. As your baby would do. Ma me tell you, ya, we say Sadia in Africa high. Oh, sure. It's you my man for catch baby. Baby, the papa no o wa so kasa me. Ni kiru ka so metia. Go me ma me no costume me papa ni ko die. Ana wani nsen no okoje no ese o mo de ne court na ma me na ton bro ma so di kan abanyi so entu ene na ka be kan wa sim sisi ere duru ba bia e ho no so timi di program ba me mo ska me di tete 5 cities na e green o se o ka se we di bi ba ko pro ba ko e ti na se emie wa no me daddy e firi won me papa bi mu da me nya 25 years and no papa nya ba se papa so me dinu se o ka tan se oni nya nsa ni ma me brabre bola ho a hwe no me listen me stepfather o you know e sa no ma ne e bo ni pa o me papa a ma me ko wa on na hwe yes no wo ma me nsa ma ma me nsa se o ba ta de o di ka to ma me ma nsa to bi ama no yes sa nti ma no so e fa sa de no ma no ta de ka to ma ne ma no asa no to nti uni e papa no wiye no I swear e bo krum papa e fa no ko nu ofa titia una titia no oye agent ya na e fe ko sinifo no mu se bi twesini o mo chia na nsi so na ye na yi yes na ma mi wiye o me papa man ye kampo eye ba bi etwa bia pepepepe twa o je ko di ma na fi jada no ba pa ma no ebe efi ba bi o mo be di ye krom 3 days ansana ye ko di afi jada odo no won bet un se Asante Ghana mema bi ti modern but ma bi di adwen bi so ase mema bi ti ko be ma hwe ma pa o mema hwe nkola bet sa adwen na e wo mu no ya to ase no enti hwe de o de opa yeni awofo a omontem titi efro omo France betom ne oh yeah eso sa awofo kra Martina ye otia na o ka so de oye no busane se nukuremu ne pa ai okunu no e no no enkwala no hwan no omodo Martina chere wa ka no kra na chere o me ka asema chere nukure eye baako okay me metena ha emedwa manum me se papa na mfiri mu aka me niba me ka no kura kire wo papa ne ti ase no na nkra ne yo papa ne nanfofo ne nkwala me ba papa ne nanfofo ne nkwala no eh fine me ba be chira wade yo ka no ye ka se awarefo enti papa ne free mu no ya pere papa na se me ba papa ne free mu no me brai papa okay me brai papa ne free mu no me brai papa ansa na nkra no be jiwa ansa na nkwala no enso na me ne o na ti o me say anadwo a wada ne titiri wo hema wo da wa no abenya no ma dawo ma koda wo Nfa no sha da kan ni I ready me ba body me ntira ye ti ma me kasa ani say no kra wa hwe ba said you can say moja ye be man de I don't think obi twesika wo ma ne so fa me copy papa wo enso no ntua ne su kuvisi da anya na me kan wan say me kira say ba me tell say dey be wa do di kira wo ba do di kira wo ba odo de e na me kan no nipa bebre no ba me papa ti ase na say ya de o ho nti no edru ma days dey apa ye den e no be ye kese me say me papa ti ase no me papa ti ase no na me nim say me papa wu a bibi da ye me nim ni eti me papa no what ye papa the way na me papa sin anso of timi free fia o ma 5 o ba bedru fia nwumre 8 okay o bedru a we didi awia na ye be bom paye no o ba bu nkotobi o be frɛ ye nyina ni aba ba kotokoto bi ni ene na bom paye ye ni na ye bibia bom okay anwa che o so de o be num ti o be make sure say ti na ya no ano wa da ko be nya no no ama o kakra no o we nyine wo ti ase e ti me pese me ka che say me papa me
maame sa me papa enwu a ka de me maame nya ne no enka wonya ono aso no wonim maame nkyerɛ ɔde onim saa Father's Day Mother's Day I believe say ye presenters na e ma me ma no de ne e ka se because do Father's Day man ti say we do be na TV bia promote o man ka ho ase but Mother's Day man so ye ka ho ase mi o man ka ho ase obi a o maame obi a papa eso duru ho a o mo tete onyina o pa ye busa do na o maame na o papa do ese aja bi show baby show ya so na da ka kire ma no e fa mo na ma ho we na de maka ne say awo de eye awo nyame hye da eye ma ni pa ni me wo 40 so ati ase enti se wo timi wo a wonni bi kura no a ye nto ye ba na nkure okay awo se wo ka mo bata wo na se banche pese kura na wo no muni because de ma be hu ni se enye sika ena enye school ena ma nipa ya kese okay na nimdia wo de be dua nipa ni mu no ena ma nipa no ko nanim yeah de me ma be hu no yeah enti se wo ba na sa wo de oni sika kura na wo tim fa no ko school kura na fadi di wachi na ka ne bata wo na kire no kwan a wo fa so a kwan no be bia ma no because wo kan tworo no kura na o si nsia na wo papa ne maame na nu enti de wo be kan to so na no na eye aduma okay enti o si duweja no nani na wo kwa na awa no so asemi ni answer me ni na matina so die na abai abese ya na say abai DNA oh so I say yeni pakra no the 50-50 negative and positive okay Martin okay okay yeah enti no wo de oni bia kan ba ne bata wo okay na wo hu se o papa okay because yeni free yen yeni papa fo bebre ha omo man panyimfo no eya na omo pese omo di omo achi ana omo tieti omo na mum because ne nso omo di ade okay enti so afuo no ye kura na ba bi obekọ bia one no de oye bia one no se de be ye obehu se we ye ne dia na owi a owu a wa be take praise okay so enti sa na wo se ye no okay na ye kan omo bata ho okay wo de se ena no ma bi nso bebre no nso ye nsem bebre oh nsemo e ma na kasa timi ko fa asem bi ba fole na fe wa ba ma bu se de ka o pese wo ye no na o timi nye okay eno nso wo ho okay to bi wo ho a wa nhwe ya ne ba benyu se me papa anhwe me enso na free nsensem bi a okọ keka kire no no ni ade no na ma odo na wo se nko de ma akwara nso no we yi nani okay nti eno nso the problem ba okay match papa oba bi show maami bi show baby show yoba but dia na be ka tro mo agya ho ene na ho because na wo se enkora na omo nyina omo de tawo ni handkerchief ene spray na ebre papa mo de ebre mo garment ene sika o de ba no la shena ne papa no eto dia na be ka tro ba ene onua ma penifo bi ti so ya me pesa me ka kire ye nua ma ne titim ene se eya na ma ye daadaa ye ho se ba mani wa oba wonni ba ba mani wa oba wonni ba e ba na woda wo yemu na wo nyinsan ne boso menkon na wo benu mu nufu na wo hu se wa bere no eye ba ma bi ena di wo e ma ne hunsuo ba ho ena wo nyinsan ye enti ye ya ma na ye fe ni die ema ye kununum sade ebe ya ye ma edi enidie ebe ma wo mo papa no eto so mienu ema bible ame ate ase se yemfa enidie obuo ema ye ja ene ye na ye nkwan na ewrade di ama ye asase so no aware ede na me pesa me ka kire mu se ya na mo ne mo maame ne mo papa no mo tifie na so wo munya asem a ya mo ntwe mo hu mfiri mu munko gina ba akwa echi de na asam oda ne de na asam nya de nya na obekire mpanyimfo wo ho na se awofo nya asam na akwala wa no de mu de bia wunya no me wunya otan efa ba ako edo efiri wo so wo mo so no musunsum ekata ye nso mesra mo ya mo no mo agya no na gya bia pesa ne ba enyini ebedi yie chen no na ya na woni mu ahode ne de metimi aka no abusia na na wo share sa subscribe na ko tu na gesi lay your bed aha na me official ni pato subscribe na mi an notification bell say na ya video bituma nsa beka enya ye besua de na ade ye sua na ye
edie ni twɛ ne kɔteɛ mfaso ɛwɔ value how important ɛwɔ saa adeɛ ni sex ɛyɛ important wɔ aware pɛsɛ bɛrima ne ɔbaa te ne sɛ ɔntumi ne ɔbaa ne na ɛma ɔbaa ne nyinyi saa na bɛrima so bɔ ɔbaa no sɛ ɔbaa no ntwe ne ho a ɛma bɛrima no nyinyi nti edie ɛnuonyam wɔ aware mu paa wo a wohwɛ me paatɔ woyɛ ɔbaa de wukunu fa twɛ poopɔ wukunu woyɛ bɛrima so ɛne oyere nna wontumi kura fa wɔn nsa na ɔkɛtɛrɛ ma ne wuti nyinaa hyehyɛ pɛn ɛdura bi a ɔkɔte abirɛ ɔbaa bi wɔ ha efi ne kɔ akyirikyirikyiri ɛbɛyɛ na ade 5 minutes akɔtwe ama fa wɔn nsa toa so mɛnfa akɔte nkɔn mu bi na suro kwato ɛnɛ asɛm a meka ɛyɛ anyintasɛm ɛnɛ deɛ bɛɛdi ne si wɔn ɛnɛ bɛɛdi ɔbaa bi wɔ a odu ɔbaa na futi sɛ na fuyɛ so ɔpere twɛn wɔn de paatɔ nya abotire ɔbaa bi wɔ a bɛrɛ bi wɔ a na ɔso ɔbaa no so so nti sɛ wofɔ so kɔ ne mu a wobɛdi serɛ na abotire fa no toɔ ne fa ne nan toɔ ne fa ne nan toɔ ne pagya kɔ soro na ɛbɛboɔ sɛ ɔtamelo 80 million na sɛ wano si wɔn na tuhu ɛne nam tu ne ti bia owie a ɔnya dadeɛ de aba yi abrase ama emu ayɛ wet kakra asa no tina apa ne tuti obi a wo ba no ano ne bɛma ɔyale ewuram bo wo bɛma no bɛnya cat ɔba nso bɛnya cat so wo sua de ayi sɛ die yɛ modify as a school as a wo yɛ fashion wo de ne ɛba wo yɛ nkyerɛ nti ɛne na ɔhwɛ a na bi de sie frame doctor na ɔpamtwe na gesi na mbesi da wo for video amo ɔtin ɛbɛbɛ dasi twɔ papa ɛhwɛ ɔmaame but ma papa de no strong maame fo no ɔmo kyerɛ ɔmo bye.